I was here for a more cover bed ADUMASA TV so nenei medimu kopie mu e wobono East Mantam no emu na ye ko Nkomi Kajji na malebe fi ho ba kire se o mahema ya wo honom nana ama menton sono yotoso mienu odi atudwa a kire se adehibusua no wo mo royal gate na ya hodo miensa na sisi ankasa de wo mo ankasa ya akonwa ne ye wo mo ade na de asefo no wo mo edge wo mo akonwa wo mo ni obia eni akonwa eche isanse jame kwan ya yese wonom esan wonom ho nti ene de usu de afre na nanom atenkonwa ye wo bunu East na nabasa ne mpanimfo so mu nyina hwemrem na wo mo nhwe na wo mo fa yie antuye na akonwa no ntimi nkoda de da isanse empumtuo ya abo mo se de sabi dwonso abo akokọ no na ansa na no yenko tiensim bia na ahema ade atudwa ye ba ibedi nkomo ye ba sisia Nanano, Rancher Maba, yes, your friend and an armament and so to soon. Call me my him. And I no pay. That's why I'm a phone at your phone in us. Oh, me, oh, Masumi, pa, no moon see me. And your bonnet, and I'll pay the moon see a share. Any brace them. Enti na wo hwe me kuoma anibere ensoja senka anibere esoja enka obehu se mani apere na no pai de enya ne body so na nanu ma di kan bebre mesra na president na Owusu State na House of Chiefs president na Basa Mahene ya besa o say and na semi aye kan ye anibere sem meji di say Nkomi na yeti asumdwe mu 90s e dey ba 2000s ni yeti asumdwe e na abusuan foforo bi e ba ya say o masom ya che nka ye ma o mo kwan na o munni akunwa yi esa say wo mpanyifo a omuyamu ye ntino mpanyifo de pene ekumdwan ato so say nka omumedi bi nanso mpanyifo na ka o masem me na mewo me fufuo na medi o ba ya wo se kwam do me ma o kakra ni na ma ti fufuo ya ma medi a medi no wo se me mfa ni nyina emfa ma o ne mpanyifo ya wo kontra sankwai Ghana mai Bunu East mine, Nkomi mine, Miss Ramo, and the press conference I ye ni abre pa because Nipana wo buy a fair onya medru ye. Yo. What start ye ni ma bi. Yo. Ochina wusu watu we. Me amika say ko atroka atase wa suspend. Enso ahini a odi anti wa suspend me. Enti de benifo no kan ye no. Me no omo ya adwen pa. Yo. Say yesam ya twa omo di wa firi mu. Yo. Omo kan ye no omo nidi ayu aba ku mu. Enti yesam Nana nom ni mpenifo amo bunu East my mu. So me family. Ya ne ye gate 1. Me free so me. Me nana kwamena e feda wanya ni ba bi kura ene. Ekuro ya dane bibia wo ho. Enti me nana wadi akonwa ni bi mitumi bo mi nana din. Enti mi to challenge e ma omo say. Omo ma kira me omo nana ba akupa wadi akonwa ni bi. Na feli ya diwa. O se me aye me dia kura no o pa mo me na wa ba me nti ase enne. Enti ase acha. Enti me se na me na me Nkomi mahema. Me de me nsa nu mi si me bo se. Omo kai ho. Ya yi omo afiri mu. Ya sramo. Ya nim sa asem no House of Chiefs. Ya the letters beba. Nti ya sramo se. Munni omo di. Akonya ne enu omo ni hwe biem. Nti munyi omo mfiri mu. Enya ya sumdwe yo ma tatra ba fo antrano do so atutrasem nipa na omde na ba onya professor so ya professor yo nso na mkan wa oya scammer onya lawyer ono so oya lawyer enti nipa say ya de ne be difura ni mu a obe ha kuro no ahimfie no nso
enye obi a de no koye anaju no okobu epono no asa okobu pono eni na wura mu a na utumi yehine mani yeye oyi na o kanifa mi enu ti gbomu no otumi di yehine mani yeye Samoti yanka yewura nana owusu sechi yebo odi ani yebuye mu ase yesraw tie yesufre ne ba na wo de ye no ne wo ha ya ye ho mmobo ama mpuntuo aboyen district capital pa wo bedu kuro nu mama so se ahensem nti kuro nu enkoso se fa claim onye na se bibia nti yesraw mu nti yesufre na mo mwaye na kuro no enkonani me da tiefo na awefo nyina ase I was a 40 video no ena okohwe na nama ono ena eye Nkomi Kajji wo mo man hima nense mo de to dwa sentrofo nhia mu adehibusua ni nyina ne kromafo etena ase de babonten no ena okohwe no kwaku mo atena ase mejosu agu minia so ho ye de obo ade adom no de ne yo kwaku ensem sei no etasi dedi kan dia kra na ema nkonwa bi tumi free ade asefo na ekudidi emiaye bia akiri ye besa betwe homa nso se de asante ne ama fanse akan amamre mu ne de akonya de nim se adehye ne ye de edie se bi ye de moja ne di ade okay na ye de moja so ne di ade a emoja ne ye sen na ye wo se ye pe wati ase ye mfa bebi ti se mampon akonya sie ye nyansi de na so mampon abusua nwotwe okay ana ye adehye busua okay ana ye kwa akohwe mu ne yakoyi obrante kwa baako no ba be di ade se mampon ye ne san so na akoko pie mu eye Nkomi Kajji a ewo no nso no abusua miensa okay wati ase ana ye hwem ne yi baako wati ase abusua miensa no ye wo keleta kelempota na some okay sa abusua miensa we no ana ye behwem na ye yi baako pe no ba be di hene okay wo hena no wo ho no ko akura nana kwabena efeda okọ akura no kwaku 16 good years ni ene yensi Kajji akonya 2016 ana Kajji akonya ho sensem sole ya na ye nana anyiko na adwete nkoba be di ade na so kwadu adi bo na na bebrebe kwan no wafa koti kwan so agi kromo fo sika so do mewura police adwumam eniema bi kwadu adi bo no ye sa tam na ye bono ahafo original house of chief ani edi asem no koda house of chief na nana anyiko wanti mama me de hene ana wanti mama ye paramount chief wo ye Kajji traditional de council na 16 good years ni abranti awasa ba no homene so ase bi wo so wo ye wo hene abusua ne ntia ase ya omode 7 previous a press ya ba bonten se nana basa hene nana wusu sechi basa man hene ene eye Bono East 7 previous a Kajji eye district capital Sini East Kajji na district capital okay into whole district capital na se wo hene ni mu a kro ni sen na besi akwa yezen aye na yete aye se bekwai wo hene ni bekwai mfie be yadu no kwakuhwe kro nim se bepre de ase se okra woni fia na akura ye dai kwati ase priority ni fia poto bibire di fie ye dai eboso kwati ase enti wosi ye nya hene no oba no obedi Kajji so se de be ya Kajji ukoho no mo a se bi nkura atwetwa Kajji hu asia ekuya yo bayira ye di free se bepre de asa Kajji esu akwa ye sa tebubu okay bayira e free ho no mo bakumase ne nkran ne mpatam aka no kwa so mo ye kua adwuma ne wo ho no se di omo no kasa mo kan kase ye late ba asare fo ho kokomba fo ho dagati fo ho omo ye kua yo ene omo ye okay as a district capital de kwaku omo hia mpuntunwuma omo hia wo hene a wo free se bi mpradu asa oba ahima wo kaso so free so me ade hia busuam enti so me ade hia busua no kelempota o the same keleta nso so abusua na aka no wo so wo hwe obi ani ho no mo aduru no so asebia na abrante kwa won fefe so obedi hine be ye ho ana ne ye hwe sa de sibusua we wan na se si ya ye de ade ni ba na obeti baba beboa
Yera na say to ka bi nanse ya wo sese ye de akonya ma obi a ye nhwe de se bi ne nim de kakra ye de akosoro onye se bi a wonim hwe kura na ade de ato ye mfa ma wo nanso usua bibi a se bi se de be ya da ache wo man na wo ba bedi wo mo so no mususu ba mpuntunyuma betima so la gina se brane na wakodi mpuntunyuma ye de aba ye nyina nim se na ye bire mu no te se bibi akwa ye chiro dua ne krata nti wo se wonya sa nim de ne bi su kakra ye de eka ho ansa na wo ba bedi ade sa de se busua me nsa we no obi eni wono ma isusu se de akonya ne ma ne be yi ana Sabi bunu izi nkura atwa ho hia kentampo obi kentampo obuno izi ana meboa techima obi enkranza wo jema wo ye agi wo atebubu wo nom prime nyina ye den e wo basa so ye den e wo nom ansa na kagyeji nso ye den aba enji so ba hima de sere ne wo sere sesabi nananu matwa ye ho hia nkura bobo so matwa ho hia nyina mfa ma no me den emra metum bi se de ba ya kagyeji nkomi kagyeji susu benya de benya oman hene 16 good years na konya den ato honum enyefe asa 2016 na anyiko ba ya o man pin so amana media de 2016 no from 2016 ba be sin nekwaku check how many years now 9 good years wo hene ma honum ntikuro net sen ye nyina yesu nim kura o man nim o se be mpedu asa wo hene nya den enim no ye nhwe de ya kuro nim puntosi ye de yesitie de pa bi e ba kwa akoye nim difo de politician ya na bejeje no mo de aba o mo so nanso wo hene wo kuro nim de a wo nim se mi nsu e da ha be ni sei aha no mafa se wa amane ne amame ne wo kuro ye be ye ne se de be ya kuro no so betima fa no ntoma pa ya dai efria kwaku na himeka asemi no se professor fa na ka ho no nipa a wo de no aba no wo mo se ono ye professor na hima so so hwehwe mu no wonye professor ese akonwa no se mini di bre bia mentumi nko ho ana aye professor degree for omo ne mfa mo mo ana kwaku se de midika aka che won se se oba pani kasa wo se nipa wo be pa akonwa no wo mo so ye professor e na akiri wo se hu mo hwe ma sa ye professor adanko dada do wo de asokwa ada no ma chenchena kwaku akonwa e ya de sesem ye mojasem se nipa na ko school onko school yemfa ma no de aduru so ne yemfa ma no nanso so wo afei na wo baba be so sa afenama be so ya be som kuro no abesom be ye kagyeji man no e wo se wo hu ne se da bi badwene se pani okay enye se bi ya school fo nkwa ne yemfa ma omo okay kwa go bi akọ school se bi mprediasa obi wo school nyansa fie nyansa wonye den woni bi nti wono yemfa akonya ne manana no me se adesesem ne nkonyasem ne wo man se ebu wo man se wo anya batan yo sunsun wo mu a untumi medi akonya evi se bi ubedi akonya yewura ne kan abodamfo beba ho krom wo mponche emu nkraman kwa ya wo kwatena mu ne mu nchine bi nyina beba ho abebisa wasem akwanwensafo beba wani nto mu nyina no wo ye school ni abetete ho akere wo mu ana owo se wonya bata yesunsum ye den ewo mu se de be ya akonya ne nya de mawo a wo na wo ba betena wo he ene school se ye bu we are in scientific court of technology as isi aka se wo tena dem kura esua de abitima ye den esua nim de esua ne dem ne abeda na di wa bonten woni made boro so se de wo ye professor wo se wo ye hwan wo be gina nipa no wanka se ye na be kakasa hu na wo nipa dua na gina hu nyina aye kwa nti yesua nimde no wadam ne de ababonten ababeda na chama nipa hu se da bi nipa simasi ne sunu ne ba beda na bonten de wo ye ho brase ni o wo ye papa on de akonya no de ma na fata no na wo ye professor wa ko school wo ye lecturer wa so level na se wo ba bedi akonya kwaku na wo di sika na ye masem ye ne ma ensem fata usuku a wakọ no nyansa be ne wom kwaku yanhwe wo hwe akan akanfo sade esi eyi ye hene na ohima pa na sesi esi ne so se fanse ohima ni wo mpo na ye ba panyi bi nya de be ka se mpanifo bi mmem ba we do hima de wo ankasa wo ho yenim se nkonwa so so ma de na o man hima mu a wo ho no ma wontumi nyi de hyebrantie ne nkonwasofo hwensi hene na no Jesus ade kokodan obi den be ma say aba kwaku on se ye wo ne ma bi wo ho no ma medika aka kire wo se ahensie ni ahentu mu nsem no se de ye mamponde ye de bia meka na mde ye mfato ho eno be da ye wura ye hwe wonu ma yi hene nananom mpanifo kingmakers no mo a ye yi hene de ko kire wo mo no omu nyina wo ho ana ane okay oba ahema se abusua na baba ya de che busua me yensan emu dodo se na di dwato aye dai aba enu ye question wo se bi se oba ahema wo okay emu dodo se na di dwato abre oba ahema what ya say se bi mpreduasa kagyeje hema o kasa wo se si ano omomwo no megimi wo so na aye oba apani a wo no eye se bi mpreduasa keleta kelemputa na so me ade che busua me yensa we no emu dodo se na di dwato abre o se ma me papa oba apani
ye oba tampa yen de pese edi akonya no na oba hema ba no beka se yenye nipa miensa yenye nipa mienu enti we yusu ne de ade ne ma na se ne fata yemfa nya de yemfa ma no so oba hema nya sa adehibusua we nipa bi amfiri mu na se obi firi sa obi a won firi sa abusua miensa we mu no ba akonya no odi bi enye yemfa won ne di bra wa de wabo so we ye president of this Republic of Ghana mpo no firi sa won firi sa adehibusua nim no wo de sika ba so wo ba ba beto ahini na ye de akonya ne ma na enye yie won firi mu enti yehwe wo mo firi saa busuanim ne yahwe ne su ne ban wonye kronfo wonna afiase da wonfa nkora wa bonten wonye ne ma basa asabi mpreduasa kwadu ade bebo won kyerese wontimi ni wo hene ne emo ne kwadu bia obi anya ne ho asem nkan ye na se yenya mienu miensa oba ahima ne nkonyasofo kontre akwamu amu akonyamu na musi ginaye na mayi ba akodi kuru na yedai ahye ne nsa na akonwa yi obi de bredu no obeji a ede na ya ma ne ma so twene atwede boyi kwaku on se de bia ya no meka se se bia akonwa ne ya ne bi kwanhwa sa akonwa kwanhwa na wo koje ya na ne je ya papa ade anya ode ade anya ne dia hwe kwaku ne nti ameka sa ne se akonwa ne baba ye bibi se bi mpreduasa obi ena baba sere free efie honom ena abedi beye mfie beye enum ewo nipa kro no fie a kwakome ka se ne bi a abrante kwa na obedi ade ni sa ade hibusua na nka se ne besra akonwa ne yeden efiri mu no akonwa kodi bebe mfie dunum mfie num na wo kwa akogye a okoye no de obesra ne de ama ne baba bedi omo so omase ni bi asa baba de ababa bedi eyesa mo ma bakosem no ade hibusua na bakosem na yeden eyira enti wanya nim dini ono ba betena oba befa busua na bakosem ansua hu se dabe ne ade yakodi ye dea no obehwehwe no obetimi de sebi mpredu asa ntama wa akonwa ne ho ana sebi de wa akonwa ne ho no wode bekwa akoperaje ane je ya papa evi se ye ya baba edi na wo kwakukura nka bepene akonwa beda wo fie mfie aduo no na modi amasefo adu eduru so no obi se ne de obeje awo adu so na obedi no bepene wo mpene sa ne ma ne bi na wo se ye hwe ne nananom yifiri ho na se ekọ hwe wo se nkonya sofo na busua ne musa akonwa wenye de adaachi bi betume firi kwakudu obesere ne nka nkyirinkiri ma wo na se nka sa de asenka de nka ni hawo de wo ba basere ne bedi no beka chem se minsuan ya de akonwa nyame de na nso ye de ama me se minni so na me wo se de ka ho ye de wo se de sa ne ma ne ka ho na nipa ne ba be soan wa soan ba be bobo sebi wo body na nanom din so na na bobo mu din nyina oni mu be ya e kire ne ya kire de ade ye de abre no enti se sa ne ma na ma be hyem se obi be sra akonwa se akonwa kwanhwa na de wa be sra akonwa no wa be hwa akonwa ne de kɔ no wo be soan na se wa mo sebi mpredi asa amoso ankire busua na wono ne firi mu se nye ye de akonwa ya me makwa akɔpri akonwa ya me be di enya me dia ne mo ya busua we dia be manim no mo de ama me sebi akonyan ye de ama me nipadua ye mfa ma me fie ye rada se be wo se bo nso emre bi ba no wo sompa hene wo se sompa hene a me de ma mu yi me de ma ne nipadua nanso wo sompa de ya me je ato fie ho nemom sesi a wogina ho de me de sompa hene na den ama ne nipadua sa nipa ne firi mu a aka sompa hene ne be di ahimfie ho na ne pa ene wo sa de ma fie ho fro ho pa wo de ma nipa foforo nya mo de abiem enti sa de na wo sana na no mo hwe no mo de hyem se obi ba besra konwa na sabi adehibusua na konwa to ne ye nya de hyebranti oba be di ade da sabi be ma mpo ni oba be de de ko ba bi foforo a ye ntwere ho krata na nimdi aba ye nya ho na lawyers mfa to archive efa go to archives se nipa obedi adie wono kura besuanya wono amu wonka ya nkan tam no se me mfira de hibusua mu nanso omo hwe niam ewo me mu se betima di no omo de adai omo de amame eye wono sa na ye animunyam bi na de hibusua na adai ahya wo ewo se wo ma animunyam o ma hya wono bra mfaso na kuroma no so hu se daabi na na wo mfiri mu na wono no babaji a wonka nche na de hye wono me nchiri me bebe nyina wonka wono no be wu nso anim sem hu na sa obi no sa kwata mo bi dia be dai abesini na so se eno na nyache se omo na de manso ne ba eno na de manso ne beba efisa wo nya de hibusua na akonya na to ne ya besere wo se bra be di akonya dai efama ye wo ba yeso na wo kwa wo du obi dai asiwu na so yesa efie ofo me ka se mfie be ye aduasa omo no mo ye witness na omo wuko sa enchirima na eba no nyina nim se de efie na akonya na dai ewo omo nso se omo akokɔ stuko mu onim di afi na wo betwe ho manso ekɔ twi ko bebere man kwaku ndi sane ma we nyina ye niema ase ye de ka ho ebetimi adai aboa ye wo ya wo kosra akonya ana akonya na de hibusua mo de ma obi a wonye de hye a mo mfa mpe krata ntoto fa nkoto archive se de be ya dache nchirima beba so mo obi ama ne sa akonya we a eni pesimesi di no ye wo be ma na ye wo ade so munya mfedu wo twa ne ma bo ma ne akonya ye mo de ana nso dache bi bemere bi ba ya na ye ni de obehwe so ntibire bi beba akonya we mo betima akoye den akọ akọpre ho krata ni atam ne de adai ne de amawo
enso na nanom nya ne saa ora ye betre on ye de ano aka ne tra saa ebe wi ache na hwem na akonya na ofi fufum na afi ye twe ho mansom esa na so bo na mo bo basa no so ono wonya ne dan wono wodi ni man so e na wo te ho man e na ade ato ono wonya de hie wo so hu but ya say nto ahwe ye kwa ahwa mama ko bo ato se we kontira konya kora mpo na ye bedi a ade hie na se efiem na nya nipadua na edi a akonya ne efie dia na se nya nipadua na edi ama na efie wofo no